Yesaia ti 62. Sion nti meremmua m'ano, na Yerusalem nti merenyɛ komm, de bɛkɔ akɔsi sɛ tenenee bɛpue sɛdeɛ adekyeeɛ hran, na ne nkwagyeɛ adɛre sɛ tɛnee. Na amanaman bɛhunu wo bembuo, na ahemfo nyinaa ahunu w'animuonyam, na wɔato wo din foforɔ a Awurade ano bɛkyerɛ no. Na wobɛyɛ ahokeka abotire Awurade nsam, ne ɔhene abotitene wo Onyankopɔn nsam. Wɔremfrɛ wo sɛ deɛ wɔagya no no bio, na w'asase nso, wɔrense no sɛ afo bio, na mmom wɔbɛfrɛ wo sɛ M'ani sɔ wɔ ne mu, ne w'asase nso sɛ Ɔbaa warefoɔ, ɛfiri sɛ Awurade ani sɔ wo. Na w'asase nso, wɔbɛware no. Na sɛdeɛ aberanteɛ ware ababaa no, sɛ wo mma bɛware woɔ ne no, sɛdeɛ ayeforɔkunu ho sɛpɛ no ayeforɔ.